Yera in the ruling asantiman ema yeti ase se eye opanyine Adama Watara petition na edi kan a na ewo Bunu region wa ye de baaye no na it was between yeni opanyine Adama Watara na samodwiafo enka ho Adama Watara na object say he doesn't know us enti ye tretre adidie ene nuoma ewo ye ntemu ne nyina no emma ye gitu mu sampa enti Adama Watara agitu mu esre ye ruatam kesi eka atam kesi se oni opanyine abu mama ekoka abomu no mu epedishi kronkron a ede ne Sampa akonwa so enu achi ansana samoduafo yi ede omu petition eba direct enti the Bunu region Dormaahene ene nana Dormaahene should produce that eyina samodua ede bre wo mu ho a ye yi di ba ha se ye ba beka omamfa petition bi amre wo mu ho. They brought the petition straight to Asantemai Council. Memoir Kwaba Eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushe. Say we your first time any opomodia subscribe. Me a notification this will send you anytime bia ye di video betu mu no won some sabe kan when ye bia who show you comment fa ho kire wa dwen fa video no ho bi say like video no na share emo bia so nya bi hwe medasi bebre abusua ya pa historian bi abusua for ya pa ne ho ntoma historian bi apiem ewo Bunu mu a ye frɛ no Kwadwo Agyemang abusuafo ya pa ne ho ntoma ekoba ne sen historian yi abusuafo wotie ni history a wo ka akoye se agenda bi no ye den wo pushie edien agenda bono champem agenda ana abusuafo o pushie wotie history na oka na abusuafo oka emani kosi ensem wa Dormaahene de bia oba outa obeka no wo ka ni history no emani kosi super pepe na chese akoye se o pushi Dormaahene agenda semia bonchampem no ebusuafo ebenya history bi ayeden ejina so no akoka Sampa history a ebusuafo se no sika history no akoye se eye samodua na ebusuafo history na okaye no udi kodia na chese samodua mum na wo se Sampa akonya no eden wodie ebusua enu na Sampa Gyafla the second Sampa Manhene the personal assistant Abu Mahama waba out ebusuafo wa expose Kwadwo Agyemang the historian was exposing basa ebusuafo mumienko video no na Abu Mahama what the fast ni na ayeden aba Ebusuafo de na ene me pese me ne wodi ho nkomo efa ese me ne wodi nkomo bi na hono ne ye koso ene nuoma yetimi hunu ye ente Madam Wasipa na mama wetie asembi kakra bi amamre fi na yaba ente Ghana ha se wo ka amamre na o traha ekobi bi fra wafum enti yenim se yura bibia se ne amamre ene amane tie no saa na ode beto se ne na me free Sampa me free senyole abusiam medasi kaya me na mejina atakakra afie a ye frɛ no ya usamo de afie anobonkru na ene ne ade abepie mu o fikese mu ha ne se yasem da yura enim na oma ye nkrata se ene yemra na yasem na aka no yemma ne mebobo na nyame adom yetime free Sampa ebe tuto mu abepie manhia na zesie ye hwɛ yura enim se obeba na yabetua yasem na so na me de me wura rehye mu ne gidie wa yura mu se Sampa adehysem no ode betu bebi o se eda na ama asundwe aba Sampa oda ama asundwe beba yura na butre ne nokre odinti yura edina no to asem no so obi abehu se nokre wom na yura apamaka nti ye de
ye warishe muse yira ebo asem na e dia sunbi mapa beba sampa amamre fi na ya bai Ghana ha se wo pa amamre na o traha e ko bi fra wa fom enti yenim se yira bibia enti madam ase ebi kakra bi na me pese wotie o se hin fa na ya bai o se amamre fi ene ya bai Ghana ha ope baby na wo tra menhia na akọ baby a wafom yaka amamre tradition and custom ne nyina ne headquarters any that Santimai Council under the leadership of His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Ebusiafo me mama nsem enwa Sampa eya Santimai dia enye mi anana na Samgba Gyafla ena ye busua ena edi Sampa eba Santimai ye sorry etu Sampa ewa Santimai ye nananom ema yeti ase se emra omu free kakala aye Cote d'Ivoire eba ye betena tampi enanti mu a majamrafo kofa omu a ombekun ya yetime di nkonimu a yetena jamra a ye nana no wodi yanim ye nana hyenwo ogbo afri mu no a ne nua Samgba Gyafla ene ne nua ba yele modan edi dom nanimu a ye bekyekire Sampa korodua yi ose samre na entokwa ni akon enana ewoho nti na mre biara no obi pe ne owotumi no wode ne ho akobata no se ne yesisi a ye hwe ye hwe amanman ni ye keka ho na yetimi kaso obi se me kodwane natu no a wokọ akodwane no se ne be ya bibi ba obetimi abo ne ho ban nti samre na ye share Sampa ase a ye be kyekire Sampa ye na Samgba Gyafla wodi kan ene ne nua ba yele moda o me kyekire Sampa a Sampa enyina ebe nanim no omuhunu se de bi ya nya tumi bi a eburu yenso a ne din be kata yenso se ne be ya nkrofo bebo hunu no mu metu yi hye yenso a wanhwe ya one day pe ye wa na o ma be fa yennumu nti ye nananom ba Santimai edi o mo ho be share skadwa asi enti titino nso no na ye ku agiu na wo nso no utimi di wo ho kọ nti ye nananom edi o mo ko share Asantimai asi ema Asante ehwe Sampa ebesi mra me ne wo kasai nti enye ene ana nano ena obi edi Sampa ekohye Asantimai asi Sampa Asante de da mesremo onso hwe the recent happening yesi nneoma bi sisi na ebia ehu ache na wure be fikura mpa ye hwe the recent happening nneoma esisi na no ya ne ye de adanse ehunu se de na esi emra na enkonwa no Sampa konwa enyine ya ese epagya konwa no yewra opokoware enam ne tumi so a wo Sampa epagya Sampa konwa ema na Kofi so na otosumbienu ebeswai ekire skadwa ema owu ye kurampo no yewra etu ne bofo ema ne koye amamre ansa na yesie no enti enye na Samgba Gyafla ene enye abusuapanyine Abu Mama ene enye ye abusua no pe ene yatama konwa no se ye di beche Asantimai ade ye wodi de ne ye wodi dada enti Sampa konwa ya Asantimai dia Ghana mramu nso no ene ya henie mra a ye the chieftaincy act a ebo ahenie hu ban no kire se sa konwa bi asem beto a hyase every traditional council ho no ne ye kana ntiase amma ekọ bebi akonwa ne hye na Sampa konwa hye Asantimai ase enti Asantimai ene the right forum a ese ka Sampa konwa sem ho eda enti na nema ba online de enti a me ba ye ne se papa bi a obo ne hu samrani se oye historian a ofri dwuni mu papa no wabo ne bra nante ya sese wasan yakọ back na se ne me na kan ye no or say when you ride on a horse of greed your destination will be a shame enti papa yi waya ohyase eyi enuoma bi na asese ye de wakọ akoton ni conscience a nuoma ensem fata na woka de na woka Sampa konwa madwa ye nam ye maame no so ene yedi Sampa konwa enti me abo a me ne wo kasei se ye papa no so nanka ye nam edidi Sampa konwa enka me ndi bi ka bebi a metimi edi akonwa ye Jimini lai wangarafo uba Sampa ho na me papa free na Sampa konwa no ye madwa ye nam ye maame no so potoka sam ye kan se matrilineal lineage ene nam so aye didi enti wo maame ene nam so a betimi edi
ye no ye enkrofo a ye di ye ma menoma de enti me di menya adidi a gise me di no wo me ma menom sai sanete ye na fanafo a ye hyenyole dishi a ye di Sampa konwa no ye inherited from our mother's side enti eni wamba ena di ye ho ade enti ansana me mababetena Kumasi matena ha for almost 13 years ni me ba ye nso no me ni me fie ra ye tena yie pa oja ne fie ma me tena mu pa odom yie na saa odo na me ni me fie ra tena se ache no me fie ra ne nipa bi enwu ema ne nkase me do abu nti no abu emedi na de ema me de bi because akan amambre mu ene yen hyenyole a ye na fanafo ya mambre mu no ye di eniwa ade eniwa ma ene di omu ho ade and the Sampa konwa no eye maadwa enti abusuafo emmra Sampa oba panyina konwa no betoye no na ye eniwa ma a eye nana Kofi Sono eni Adama Watara nom eni ye busua ena na ye pri eye historian the so-called historian eka bibi say ye can say the gate are 3 eni ye di fili ye 4 na ya mistake. It wasn't a mistake. Me say he doesn't read and understand. Ena or reading so or scheme or jumpu ekofa near ebetimia fiti ni propaganda issue no. Emra akomya ne beto ye no. Ana ye pre oba panyina komya. Ye ne sa moduafo na ye pre. Ye ne eni wa ma ye di ye ho ade ye na ye pre. Emra Adama Watara ni nana a ye frɛ no Akosua Mantwaja efiri mu. Eye tufuhini maami ene di na de. Menya sure say dakatini bewu ema yakofa lobini say omedi na de. Menya sure say fantini bi bewu ni akofa eveni bi say omedi na de. Obi a otimi di wade ewo eni wa mamon e kyerɛ sɛ mo ye abusuafo. Eye Adama Watara ni ofa ye frɛ no Oba. Efiri mu eye tufuhini ene di na de. Eye nana Kofi Sono ne nua edukwaku efiri mu mi nana a woye mi nana Ajara Fodwo ne nua bema a ye frɛ no opanyini kwaku siedu ono ene di na de enti opanyini kwaku siedu free mu no Adama ni ofa nimpon a ye frɛ no Kwaku Ali ono ene di na de enti adidie no ewo mu eye nana Kofi Sono ne nua ba a ye frɛ no Abnanko ofiri mu eye nana Samgba Gyafla ni maami a wanyim no 9 months ewo no ni maami ene di na de manyinige ene di na de enti saa ebusua miensa wei ye eniwa ama enti ye di ye ho ade ema ne ye mebusua ni bia ni ho a wadi samodua ni bia de da sanso na ukọ Adama Watara no mu a up to recently ya manso ba ya omudi asem bia no mu force say omo ma obi di obi ade wo ho there is no single one on betimi aka say we ye we na di ye ukọ na Kofi Sono no mabusua mu nso a there is no samodua ni bi obetimi aka say na Kofi Sono nipa we ewu ye no ye na di ade enti sa enti eni wamma a ye di Sampa konwa a eye miensa no na me ka kyerɛw sɛ ye na fa na man mu no oba panyina odi kan ye frɛ no Yeli oba panyine owu oba no oni ye opesi a ye no ye frɛ no Yeli ne otosum bienu no ye frɛ no Ya ne otosum miensa enka asante amamre mana kan amamre ye be frɛ no Mansa no ye frɛ no Nyini ɛna na eye ata enti yeye nana bebi ala ya meme firi mu no yeye nana oye panyini ye nana oye panyini ne frɛ nana Yeli Kusa onu nenkyere omu wu nachi no ɛna omu ye entafo enam sɛ yedi kan wu Ya yedi kan wu oba panyina wodi kan no nti no ye frɛ no Ya no entafo mienu na omaba omu ye ma no ye ntimi nkɔhya ase mfiri pesie biom ɛsɛ ekɔhya ase free second and third enti atapanyine no ono ene ye frɛ no Ya nda ena atakakra no ye frɛ no Nyin nda nyine no ekyere Mansa
enti atapanyin no ono nasifo ni Adama Watara no atakakra no ye ware no edi ne ko bunu man mo bunu side ono eni Nana Kofi Sunu no a ne Nana Kofi Sunu na nkrofo ni bi ne Nana Abena Sra no mo omedi akonwa ne bi eni Nana Kofi Sunu odi kan enti the 3 gate na ye ka the historian did not understand it, but instead of saying kobe bisa and now obe kaina wati asiye no, he doesn't understand because he is doing a propaganda for so-called territory be a friend Ubuna which doesn't exist. Enti Mr. Agyemang, I know very well say you still have conscience say you protect it. Say ni ebe ya wonyuma wo ye no dachi bi umma sorry and now na cancel anum sorry ehunu wo online they will be proud to see say this is our grandfather, he did a great job. But so obeka say and then timo per viewers yebe chichire wonsa ne ye de wakoto baby na uti akonwa 2 in 1 bi mu na o ka ensem asebesebi eni nyina so a now you are disgracing your grandchildren in the near future for them to not be comfortable to watch it. Entemesro, the 3 gate na ye kano, eye Nana Yelekosa asifo a ye yenom, Nana Yanna asifo a ye Adama Watara nom, ena Nana Nyinina asifo a ye Nana Kofi Sunu nom ebusunya. Me sha se no me ma wo hunu se, adidia ewo ye no eni wama miensa no ntemo mebubo obi e ma hunu ye. When you want to establish a family, and until I catch say, so person who so be a family, don't go beyond centuries. You can look at near ACC Nansaya and what for be now the Akuno. So on Dakatini and Timin Kodi Lobi near the Yaman in ye. And Tieni womu, a ye moja, Yeni womu, a ye busunya, and a tititi. Obibeka say, a ye bosrimuka. And Krofo amabubo mudin aya brankwa a ne ba ewo ho Nana Kofi Sunu otoso mienu ne ofase nimpon a woni nnedite na efie o ye ne we kro ma ne bi otiasi se uye historian na wo pese ohunu nokra ade yadi mu a ukosa nkrofo okobisa won ukokosun num ukosampa ye fra binom kos opanyine bi ye fra no kosun won ne busunya monko na monko bisa se u papa efri mu hwan ne di na de they will tell you omu papa free mu mimi na bema ene di na oma de so on and it is there and everybody knows it ebusia for enchepi medi eyibi emra assembly ba ya Nana Kofi Sunu 37 member committee medi ruling no etu platform ne so mu bebre mo pese mu hunu nokre monko na monko kan ohwa second page now of the omu decision no first second page of omu decision now me pese me ne wo ko baby na wo kan bi na wo hunu bi look at it ofa this one Roman numbers II who come me page was say obetime bie o say it is undeniable fact that Abena Sra family and Afia Techiwa family now stand as one gate. These changes was made at one of the general meetings of the traditional council to prepare family 3 of the paramount stool. Samodria and Nua Kofi families were supposed to stand as one gate, but Samodria family objected to that. Me sha se no me catch out say Sampa akonwa no eye maadwa akonwa ena nananom emra no omoma ruling oba panyina akonwa ne to ya omoma ruling no omo kan say it is undeniable fact that the Abena Sra family and the Afia Techiwa's family now stand as one gate. The changes was made at one of the general meeting of the traditional council to prepare family 3 of the family of the paramount stool. Samodria and Nua Kofi families were supposed to stand as one gate, but Samodria's
family objected to that. Adentia, yes, yenko prepare ebusuadua. Ebusuadua ansa na meni wo betimi prepare ebusuadua abomu no. Na akere se ye nana ba no eye baako. Se meni wo ye nana ba enye the same a, meni wo ntimi prepare ebusuadua baako da. Nana na matran komwamo Sampa Traditional Council. Omunim ya bakosem eka se omuka ye eni abnasra aye adama wata no we no muka bomu se ye nkodro ye de baako adentia because ye eni wa ma ye di ye ho ade so ho ena omuka samodua eni ye nana nwa kofi ebomu se mo be kae a me mamuti ase se ye nana nwa kofi obedi akonwa na wani akonwa no enam se na ne nana ba eye dihye odi akonwa no enam ne nana bema side ye nana ye friend nana sanaja samre no a odi akonwa na ye nana eyi samre na adinkra wo no ebaaye no na ono no wo ye ohene ono eboa ekon wo asanteman afa so ho enti around 1817 and 1818 ho ye nanan na ne nana wa eni ye nana nwa kofi na samre na eduru ya na ye ni emasifo ni bia omedi ade no ye kofa ne baaye ema ne bedi ade emra na ye nana nwa kofi edi ade samre no ene woto samodua omunana ye frɛ no na abena nti na abena na nana nwa kofi to no ono ene ebe wu eyi masel ema masel ewu samodua endi samodua emra akonwa ne to ya akonwa ne be to ya na samre no nso na ye ni emema na omu ofie no omu yasa enti min nananom eko central region eko fa nana kofi suna odikan edi ne baaye me sha ase no me mamote ase se atakakra no eko ware bunu fo ni bi enti o ware wo wie no nana kofi sunu eye ne ba ne bi na sefo ni bi enti ono no eko baabi enti emra akonwa no ba ya na ye nana no mu hwehwe fie ho a no mu pese obi bedi no eno mu ka se o man kofa ye ha no se wutu kwan te se de bebi amaba be hye komase na minta nkofie na memma wa ha na yi wa ha na bibisi a o metima ka so ye nkofa ne ba ne bemra nya sa wo ya kawram enti o mu kan no ye kram kasam se ya nkofa na o mu amma o mu ya ka wo ho enti ye nana no mu koye ekofa ye nana kofi sunu a odikan edi ne baaye e ma ne bedi ade ensem bebre ene ye nana no mfa mu a o mu kosovu ya ansa no mu di ne ba na nya ensem nyina ene ka no abontin nti o mu di ne baaye no na samodua ni nana ye frɛ no na abena aba be woni maami a ye frɛ no masel ema maseli ebe wu samodua enti samodua na ye nana nwa kofi a oto ni nana no no odi ade no odi to no enti odi ade ajapade bia wo ye bia samre ni nyina no eya konwa no ajapade enti emra ye nana nwa kofi edi ade wie ya okọ ye na owu ye kọ ye no samodua nom ne nana ne maame nom nyina ne omabusua no eka afie wo ye fie nti emra ye nana nwa ye nana kofi sunu a odi kan ebedi ade na samodua ye ne twiami a wono no na ekwa aba to okwa wo na kura ne puma edi nanim a omkwa omuba enti me mamuti ase se samre no nso na etwitwima nso enti samre no nso na ye nyanyiyimu enti ye di omuba na like ye ne yato wo mu enti ye nananom eye no sei omuhwe kura ma na ewo mu no ye ma omu nware abontin omu ma ye de hye no bi wano because umma obi be ware na donko na wato no obi be wano a oni ne wo ma ne pakron be fa nkwara no di omako samodua eye twami samodua edi ma ye nana kofi sunu nti enra ye nana kofi sunu a odi kan eye emre ene wo sre adehye abusua ne se besre mo meni kofi samodua na ekwa eba potoka sam ye fra bibi institutional memory sene ye meni nana Samgba Gyafla kwa ye beyi enuama bebre wo ho a ebe ka memetimu dan more
than the other family members. Enti ni twa me a wone ni kwa eba no ya ye nipa ya na yeto no a mo amonim nase. Enti mewu a mo mane ni ade na won to aso na muti ase. Tete no na they don't have those separation because no munim say saade we enye wodia na ye di maw na e kire ye kasa wo say enye wodia obeka no kure say ampa enye me dia. Enti twa me sa modua ebedi ade e ma ye frɛ na sa modua. Enti se emrebre dru na sampa atrankonwa nananom omunim abakosem epe se yenko draw family tree na enkyere omudi sampa akonwa enunti na omugina so a omuye pairing ne se ema asifo na amudi akonwa nom enam mu maame no side no munkambo mu because munana eye baako na munko draw mu de yamra nwa kofi wonso na ato sam modua nana wonso nana nwa kofi no wan medi ade because of say umami eye dihye enti mu a mu free abontin bedi ade no ye ka mu abom ene ye ka ye nana nwa kofi ene sam modua ebom na sam modua fo ebusua no nim say ampa ye ka omubom saa na indirectly no ade a ya cover so for so long no is going to be put outside there for people to see and nunti na omu objective to that pairing. Enti abusuafo eye ade a ewo ho first no nso no until say ye beba asanteman no na ye nyina ye nim say obi biara wabedi akonwa ne bi da bia no a create some royal gate bi e de amawon. Enti na obi timeka say nwa kofi nana nwa kofi royal gate nana samodua royal gate because wabedi akonwa ne bi da. Nti ye ba ya ye be pie wo menhia sene abrantie Abraham a me ba ya me di kan boy ya wotie ye no ye koduru menhia o se menhia ene ye amamre ene abakosam fie se wo pa amamre fie na pa menhia ho a wayira nti ye be pie wo ho no enna ye wura e ka kire yen se the fact say wabedi akonwa ne bi da no enkire se abo abusua kuo bi edi amawo se wasifo ebetimi edi ade na wo a otimi di ade a etimi bo ayi wo a wonam umma menum su na wo di ade no mu na mo ye the royals of the stool. And the fact that you've ascended the throne does not create a royal gate for you unless you did so through your motherline. And this is sad ya somebody anoma omedi bia enam say omu nana bi ebedi bia omu fi say create royal gate ma omu no enya na omu nka ho sanso dia ye nana nwa kofi a ono nso bedi ya onam bema side na bedi ye nso ono nso nka ho enti ye hwe emasifo na ye bedi akonwa no akonwa na ye omu dia enu ena rule ni ba ye say emasifo no eni hwan no emasifo no eni ye busua a ye nana ene ye panyini a ye frɛ no nana yele kosa na fa na amamre mu no enuama bi wo ho privileges bi wo ho a ebusua dishikuo no mu amu nana ye panyini ena saa nuama no ewo mo ho ebi ti sesen ansa na ye nana no mo be chichire sampa krodua omubo empire ansa na omubo mo sisi edi ase kronasi ensem omu ka kira asase no asase ne ti o masi edi esi o mu yie o mu pe ena o mu nim enti obi fum asase na o mu na nim ni o mu ka kira asase na asase ne ma o mu tena so nya enkoso ekonkan enti o mu na o mu timi kasasa asase ne se esra asase no e ma asase no etie won enti sikan na ye de share kro na si ye ko abo a odi kan ya de chichiri kro no nananom o mu ye mpanyinefo ena asase kan no wo mu ho na me ofa ne mpon efre no opanyine abu mama ebusua panyine abu mama ono na sase kan no wo no ho ye banso a enuama bi ti se dwemu queen mother for the market ye mfa ma sebi donkoni ye di madishi kronkron na menimu kasai the queen mother for the Sampa market no eye Madam Grace wo ye
the MPP women organizer for Germanov. And you ma bebre. Emme a war ensue hu ewo the whole area. It is in the hands of the royals. Unim na kotuba kwa ye ton ni nyina ewo ye ho. And these are privileges preserved for the first born of the royal gates. And ye nana na ye panyini. Niye otoso mienu eye Adama Watara no mu nana a ye frɛ no nana yana ata panyini. Ena ataka kra na sifo no ena omukɔ ware a omu no omuntimi nka ye kurom kasa no omuntimi nka na fana kasa no omuka bunu. Enti emra ye bepie wo eyi ho na omukɔ draw omu family tree no. Adama Watara eka se ne busuane ni Rose Mansa. Na enam se oni Rose Mansa enye busua na ye bepie wo ha no omu pese omu ye bibi efogiri bibi ntino. Enti Adama Watara antimi amfa ono ni nana ni mami ne busuani bia nka ebusua bia ne ho, because he will not be able to get the same grandmother to show say oni Rose Mansa eye ebusua. Enti okofa omabusua bia na Adama Watara oko prepare ebusua bia na wodi baaye no wantimi amfa ne ho anhye ebusua bia no mo, because he and Mansa Rose omuni the same grandmother. Ebusia enti say the so-called historian Ejumai Badu ekotena ho say asem ni ba menhia emomu bedane na sebi he doesn't understand what tradition and custom stand for. Enti emra Sampa Traditional Council sa ruling na omudi ba ye, it came around 2005 and sa ruling ni ba ye and omudi oba panyina konwa no edi maye no sa mre na omuka say eye emasifo no ye group won and emema na omudi akonwa na ye group won no. It wasn't a Santimai council. It was the traditional council. Me disa ruling ni ema papa yi Agyemang o make a comment bi ma me hunu say wa sheda ena wakata nani ayete say nani afra a wo hunu bebia nti e ma me sign delete ni back en come mfi no, but there is somebody or ye very learned person a wa broche ne frame ka tell me say we shouldn't leave him so that to be feeding the world with a disinformation. I don't think I know you maba. Na me ma wuti nyoma biasi. Na hunu se Sampa akonnwa no yesi. Osai kan bibi se eye yera e kan se Sampa akonnwa no eye 2 gates. I don't think I make out say he doesn't understand when he read, or he has intentionally want to put misinformation into the system. Yera in the ruling Asantimai emayeti asiye say eye opanyine Adama Watara petition na edi kanya na ewo bunu region wa ye de baaye no na it was between yeni opanyine Adama Watara na samoduafo enka ho. Adama Watara na object say he doesn't know us. Enti ye church adidie ene nuoma ewo ye ntemu ni nyina no emma ye gitu mu sampa. Enti Adama Watara egitu mu esre ye ru atam kesi eka atam kesi se oni opanyini abu mama ekoka abomu no mu epedishi kronkron a ede ne si Sampa akonnwa so. Eno echi ansana samoduafo yi ede omu petition eba direct. Enti the Bunu region Dormaahene ene nana Dormaahene should produce that eyina samodua ede bre wo mo ho a ye yi di ba ha se ye ba beka omamfa petition bi amre wo mo ho. They brought the petition straight to a Santimai council. Video da ho amunyina mo behunu na yewura bisa se yesi Sampa ansem bia ba wa hwan nom ne di baaye obehunu sa video no mu se Adama Watara bepagya ne nsa na Mansa Rose nso apagya ne nsa na o makeka nsem o mukeka wi a na yewura ka tro mu se obehwehwe mu omo ankasa gina ho sre se yewura entrance no no wonka enti so obi ka se
They took it somewhere and brought it to Asanteman for settlement. They brought it direct to Asanteman and asked His Royal Majesty to be state in state and arbitrate upon the case. And no sooner ye. Wow, Obusia, any Abu Mahama, Sampa Manhene, and Samgba Gyafla, the second, the personal assistant, and the Obusia for Motin and Kano, name some way a day and our work found. Comment session on nature warding a fan in Seminole. A Hanum, a skeleton man TV, we see a top for more. Yet the pepper on this way your first timer, and your bomodian, subscribe, me a notification is so. Cricket all no send a video, Bia, ye tumuno, one son sabekan when ye be sure. Me da si bebre.